Untimi fa ntoma kokko enkwa sore. Untimi fa ntoma tuntum nkwa sore. Yise ntoma e black and white. Enu na bitimi di akọ. Tu pije se we ni se man fa nkwa ne we ni ye a. Na chese wo hene no ameme koto no. My friend ntoma na hantansem. Enu ko ntimi chi wudi dua wo sa ntoma fira no. Ena ntoma ya mafira esuso. Ye fira na nantu. Na ayi egumi nsai. Se wo hene ni ho na se me kodtena na mu a. Ena mitimi di wesi ni mabotiri esi ne so. Anankasa miankasa sumanya yie no. Ya edom no ba no. Ena me de santuma we fira. No ma hene ba yie na se ni kwa so de nkapo we kura gu nsa. Tete no ne de sekai. Ele kwa konti ye hwe na ba ayi. We se ba ha no ya na egu edae ha. Eti se we fira ntuma ne ke bia na wo ntu ko hene ni mu a wo koto atia na obetimi de ade de awo no. Enu ti ye yi ntuma. Efiri yikom na hwe nya dai eni ukom. Ye wo mu ni se ye trankwanya no ase be ye bo nana ho chidom no. Si ye ni bi ntuma no ye fira ne etwa nana ho a ehwa na waba manwere hene. Ma be kan chiro se santuma no kosisan. Se wo hin ba na me makoto ntuma kunini. Na se won fa nsoma wo se bia kwa ha na ado ntuma kunini na ye de kwa. Wontimi fa mfira ma ahimfie ho emra wono ne te ho. Ene ntuma ye last so ya adwenasa. Adwenasa ye nwentuma adwenasa. Adwene asa. Nimdie bi ni ho be sa nwunu sa ntuma ni bi mu. Ye de ensa na enyu. Okay. Etie no. So di fira na de ko man hene ho a. Ese ntuma no wuro sa ntuma no egu ho. Yo sani Ahenfo TV official ye di kan hye ho bone akantam no se bibia de bebre omanfo no ye ade a edana kwam sani etie na o se de bremo enne ya bon kompa akwakohwe ntumafura ho asem ye maburu no de ye de anie ne de ebubu aguso ne yakwa ba bi etoda ne pese ye sana nanom ne pese ye fura ntuma na ya sesagu ye ho ebi de abobbo mo ho no atsesagu dabi awose ye hunu sani ntumafura etitie ye bisa na nanom a kire se ntumafura ye kunini ene fura ntuma enti ansa na obefura ntuma na yesa wo ya dane obrempon ankasa na nso so sabi bode betem yetifiri ni duro ho eno nti no awose yakọ nanom anim na yekọ ne wo kobusa sane esetie ti ne edai mede mo atu anamon akọ asante agora ema hene ejaase hene nifa hene eho ai fe no anase ono abebo ni din ede a kire mo sabre ye mom yenko nana ho nana emfa ni din tudwa nana mepacho amanfo tie udin ankasa de sen Efrem nana akwasi kwaten. Nana akwasi kwaten. Aguna giase nifa hene ni. Aguna ma hene giase hene. Giase hene ni nifa hene no. Na se ni udi mu ankasa. Konfa no chikromfo. Okay, enne ya ba wona so yi. Wona nanom yese entumafura bodin. Acha se yenye ne kwa so. Nana samote se bia ye frantuma na ye mfra ne ya na se muhuna ya na mohonam eyem sen. Ya na enye se wo ye bibia wo se wo ye ni ye nana ene ne wo ba kire ye ntoma efra amo se ntoma bi de we ntoma bi din di sei nana ntoma no e bi din ni sei na sei ene efra no ntoma ye bodi na me se me aguna oman hini giase nifa hene ne me eni kwa se me fra ntoma mane tra giase hene na ayi egumi nsai se o hene ni ho na se me kodtena na mu a ena mitimi di wesi ni mabotiri esi ne so anankasa miankasa sumanya yie no ya edom no ba no ena me de santuma we fira no ma hene ba yie na se ni kwa so de nkapo we kura gu nsa wo hene me sum no akosuma gwana o ma hene no ni kwa se me de kapo we nyina gu nsa esa me de ba ko eto nsa me da sedana usene ura akwansen ni wura me da sedana nyame onhira ena ntuma ya mafira esuso efra na nantu ntuma we ya mafira ne ya nantu ntuma ya we friend sese efra na nantu okay na me pa cho efra na nantu ne e de ehunu ya ne se efra wo empanifo nso se kira kora no kwa efa so yi adwene no ankonko yi bi sense wo de bebre na manawe na ekwa be na afa so fra ye ene wo be fra me ya ahwe eni upejani se ya we ni se
Why in the same? Would you go? How do we not? Yeah. What? Why you see? Okay. Two pigeons. We are, when you say, my fan, because you're never in a year. Let's just say, or he no American tone on. My friend to mana hand handsome. And create me 2 did the house and to my friend. And then 2 years, me feel and then 2 years, I want 10 to my friend. I want 10 to my friend. So, I didn't know for an 2. And then 2 we wouldn't. Just where you were and 2 to near friends where you and then 2 years a day. Okay. And you no treasure a hunter council. A hunter council. Say one say ubi a mini for him. Mean to me, caught just and henny what in good friend to maybe a year. Friend to one, Champion number no bobity to one with friend. Okay. Was he a call mine him? Okay. To Nicholas with friend to my way. Okay. And then to my last so a Jonathan. A Jonathan, a rentuma, a Jonathan. Asa. Nim die bi no obesa nyu sa antomani bi mu. Ye de ensa na enyu. Okay. Etie no. So odi fura na de call man hene ho a. Esentuma no wuro sa antoma no egu ho. So tina panimfo kan so hene kiniye no. Ebi di de bi aki. Okay. So ene ye wontoma no ahodo ni fura no ne ye wontoma bi si a eni. Ufura ko hebe kiri ho. Ase we san ho. Yeah. Ufura na de kwa wo hene no a wo kotono no. Wo di ni twitwiri. Woto. Ai. Eni santuma we ufura. Ese ye chi wudedua. Nana wo ka se ye hwe wachi. Mama mfo so hwe wachi ni bi me. Wachi ni entuma ni. Ti ko ba se ya. Otia bia. Se pedua no. Pedua no. Ite se wahene no a wo kɔ no nkyese wummu sɛ wo yɛ he wo de ne hwuto santuma fura kasa anti na make kyerɛ wo sɛ ɛwɔ sɛ baabi a wo kwa yɛ Ahenfo TV official sɛ ba sɛ wo na ukoko hunu Ahenfo TV official mesrɛ subscribe na share fama anuano because antuma fura ɛnyɛ na kabidim sɛ antuma fura akasa agora ma hene gya ase ɛhene ni fa hene nana kwesi kwaten ene ne o kire entumafra am ye wo se entumafra wo yi e kasa nana wo ka se anantuo no ye mfa nko ye brempon anim gabi na ntuma de hi bi ne yefra ko ye brempon oh wo fra ko wo brempon anim eni yira udu ho a wo beworo wo bobo Kodura obeyesi ada ya wa brentra na wa bre tete ho no nti a yeyi ko mu no ye first ne de sekai obi wo kokia wo hene no a oyi sika ya hwo wo de awo no akunu enu ti yesi oyi ko mu ma atiamefo no hu so aye dai wo yi ko ye wo ma hu se bibia wo se ne ye de baha ne to ye baha ye de hye ha eti oyi ya wahene no a otimi di kunu enu nti na aduru ho a chiamefo nso obi anyini kom because na wahene nyina na ni dey obi ya dey dono matiase and say na we agu sase no mo fa na say ye agu ye nsase no say fa na say wo de anidie e dey mo wahene okay so okobrem ne brempon say yakuduru agora man hene ni mo wo yi we gu hokora no a iso ye sei sa rompa bo tia so empa na tia so na say o front mo say tia empa bo so wono na hinie no wo hinie no wo fam okay antumafra ekasa Ahenfo TV official and the jumadi ebrel and ye de mo ko nimpompon so pa kan ne won mpempen so and ya mo wonu se antumafra we enye obi ana o se ofrantuma ana ansa na be frantuma na o sa wote ase na kwasi kwaten asante agora eja se ni fahene na enne one yen ekọ antumafra mu ne kasa kire am ye hu se antumafra we ekasa nana ye modi ka se ebi wo ho no ma ye mfa nko bi won so ye de kọ na matete ye se mo fenza kọ ha ase waka ha ntuma na die na mo fenza sa okọ ha ntuma se die na mo fenza eni die sombo no ena ye so de mo hene no
wetimi ahusu wayi wakuma bibi ni ho obetimi di ade aye wo hene no ntina je se ye ne ayeduru na nanom ho ano se ntoma gu ho na se no ha yetimi chi udedua akire se tete no ne ye de se kai ene kwa konti ye hwe na ba ayi we se ba ha no ya na egu edan ha na matiase eti se wa friend ntoma ne se bia na wo ntu ko hene ni mu a wo koto atia no obetimi di ade de awo no no ti ye yi ntoma efiri yikom na hwe nya dai eni ukom ye hu se sika bia ni ho enne na mayatse ni ma bebrase ye mrante no yedu na nanom anuma ne etie ntoma gu so kuntai na nanom dabi na nasa se wuduro bempan ni mu a awose okọ ha wo ntoma me hu se boni bia eni wo ntoma fira no bibia enhya ase na yeda ase enna de tosu mi no che se sisi ya migine ha migine ha no mo aba na abesere ntimi hihye me ho sei gise bia me kọ wahene na soma me se bia simanan na menye dai ko di juma bi mame di juma we bi mame okay tu betima hihye wo ho se do hene because wo fira ntoma enye papa wahene no wagu na mas because wo kro no wahene di mu na ade ko okay it is a wo ho akeka no antima anwie peya wo gu wahene ni mu ase medase nana ene na madu ade amame mfa wonkoyi mra we ni fa hene de because osoro hema mu kra yase ye ne ye papa no ye betena onyankopon sani fa so na ono aka so atena ba foforo nde mintimi nka na na ze di fa hene wo ben na nakoma pa ene na mame mu sa wo se toda bia toda na yaka no ya mamre ekwan so se mo fa mo ho na mo wakotena se wadwabase a na ne batwato edetena na batwato so osoma chiame no e ma ne behwe entima bia die fura so oba ne se ontoma odi fura aba no eye na trankunwa ne bi entima ni twa no a eso osa ku change no wokofa ntoma foforo die de fura na ntoma kasa ntoma fura ekasa wontoma fura wo me hu nipa ko a were etine mpanefo se anoma ne ntakra na me hu no ne nanoma ko a woye no ampa era asana waya ade yo nana medika busa wo se die ntina mama mo akire mu nana yeda wo se papa ni fa hene na mama me musa wo ebi ana me nso bia me gbadwa bona se bi me ntoma mafura na so hene foforo ntoma wafura no wodanim ebi ana wo hene ni ntoma eche sa ntoma no ede de besie ye wo mu ni se ye atrankonyo no a se be ye bo nana ho chidom no si ye ni bi ntoma no ye fura no etwa nana ho a ehwa na waba manwere hene wa be kan chiro se sa ntoma no kosisan se ko ba se manwere hene na fura e kire se mi na mafura mi ni fa hene na mafura sa ntoma no yeah dinana wo mbaba behwe achiamefo no baba behwe nana ne ya frew wo de bia ofie ben ha ya anase nana ntoma we bra beji sa ntoma we de fefra fa we ne de egu okay yabe kan de akiro and was na obia ntoma ba fam chena na de yeso wo ntoma ba fam enitina yana nana no ntoma nta ya kunyini ntoma ebi sa adwena san no ni ade ti se wo kura no de ntia ma ya ne ye ha no se wo he ba na me ma koto ntoma kunini na se won fa nsoma wo se bia kwa ha na ado ntoma kunini na ye de kwa wontimi fa mfira ma ahemfie ho emra wono ne te ho na che se wo wosene no wow ana ahemfo dodo no ankasa nim ntoma fira okay ntoma fira pa na bi nim ntoma fira okay iti so no nya ntoma papa no kura no di fira kura no a wani wo pombulisha no botuam kura woko yeah na wo no bia wonim ntoma fira na fi na wo be fira ntoma ma na asene waye no dabi achiamefo ba chi udedua ne ya boka nana atiefo ebeda wase ewo djuma son a nani adisua sonko a ene wo de ama omanfo menuanom emrante ene maba wa yahia na wiase nyina sa wo kwa badwa bose a mesrew hwe wo ho na hwe kunyinifo ewo ho memfa ntoma fira wanhwe a wo bekọ no se wo kọ wade gem bede wanhwe a na wo de nwantwa ene na ebefe de wo mu no de egu mi nsai se mi fira ntoma ntoma bi a enye yi etoma ho na me de we no abakai se mi fira na saka no fro se mi fira ntoma bi a ese enye kunni ntoma bi a eye tuntum na se enye yi na de ntia ma me de we gu mi nsa no okay
eso di we bakai me fra ko bini yesa me de kokko no e de dikai am di tuntuma ya dai aba na so fra tuntum so e wo fra tuntuma eso di we ne dikai ba ebegua ya de ka sa entuma fra se na de ya te ase se entuma fra ho e kasa entuma fra kasa e di se we no mpo kana nkapo na mudi gumu sa ko engum sa kwa da bi ebia wona se kire ebia wona se enti ne dika no me hunu ba bi ko a woko ya and be hunu tuma konso a wo fra e fra nana nyame onhyira wo ma ene wona nanom eda wase en ya be nana na ebouti nso e sabotire anibiri mani na abedie wose we ne sa anibiri nsoja so ahunu sa ntoma no ya medase eti esiutira ni okodwabo a se we ye simiti se ohene no wo ho a ntimi fa we ni nsimiti enko ye kwayi okay ni nyina ye kwa ntimi fa we ni nsimiti okay emma ohene no eso mfa bi nyede insiniti okay na so osoma me dia yeah afadie bi ese me fa ma ohene no ehun se me nifa hene na ede ekure so be giram pepepe so ohene giram pepepe so ohene okay na me kwayi yesu a konko chinye enam disie niko se me ni benchini yesi na o se konkon chinye ase kompon chiri kompon chiri ketwa chiri ketwa okay so disi wo so okay okay nana ya da ase ese no so na soma wa wontimi fa chini ye kese no enko eno na mo fa ne sen chini ye kese no benchini na ye se okunini no na wo se wode se chini ye no esene so se wona se wure se awrefre ko ba ma akofa benchini ye kwa ede na beba eno de American se nya de a ya hyehye obie nim ne bia ye den ye ko ha ne ye ko ye be yusu benchini ye okay eno de eda wa chame fon kwa na beka se ye ha ye ko de yesi yusu benchini ye bia mienu ana amiensa okay ne se wo ko wayi ne se wonye o man hina untimi mfa benchini ye entra enko obi ayi asema no nye yesa ya da sedana nyame onhyira obio nana na se me fa nse bia wo kwasori a eno nso so e nana no mo kwasori amonto mafra no nso no ewo emu nso so ya da se ndidi utimi fra bia untimi mfa ntoma kokko enkwasori untimi mfa ntoma tuntum nkwasori yise ntoma e black and white enu na bitimi di akọ all white ubitimi di akọ ena wo kwaso untimi mfa kapo wi ngunsa kokko yi ngunsa da se wo be kwa gise wi e different ma bia na ba ko pe na ade beto nsa so wa show peti basa wo kwa sorry basa wo kwa sorry ende on fa bebire ni ngunsa on fa bebire ngunsa okay bia wa mfa wi ni kura no ne petia ne bia petia na eden wa de petia na petia eden ya kawa okay kawa no ne fe no petia edas ena kawa no si umu ahudu bebire me kura me ba manfa ka na we nyina ka me de nyina ba be kire wo okay ena friends ei abusua bia wona kawa ehye no uhunu se hye no anu ahu se we ofiri abusua wem abusua hene ni na ayi ni sa na tie nana o kaza abusua bia wona kawa timefa nse nana sese ya ugina wa we oyokuni momo kawa na henso be na seso ye de ne kwa ayi na siso akroma ye ne fade e fani bum mo akraboa ya akraboa na yesa ne na wo kam ya de se wo frantuma na wo bom petia bia na wo be fa wakraboa makraboa na mde aye me petia medase nyame onhyira eni hweye na so ye bretuni a ankofa kroma kawa petia akwa dia anhye yase tumafra ekasa nkapo ekasa empatia nso ekasa ene yede mo aba na agrama hene jase hene nifa hene nchen ena yesua ade ede afri o mo nchen nto ni friendly okay ena o kan bibi kwasha azechese kimi bi o hini chini ye bidi de bi echi tina de kwa echi no tu kudu we bi na bo mu asukura ntuma no kula ho asibre de ni de so nkwa manana ya ufira ntuma no bo su gina wo se ufiri hene enne ya ba
abrempon fie ya badu suabia entuma framu university pa na ya ba suapon mu na ya ba na kire se entuma na ye fura de koyechi no e wase kire na so anya na sa na so obi a wo de ko wo ba na ansa no wo anim se ase kyese empanifo be gina se kwankwa wo ye mrentu apa kura wo ye mrentu apa mrentu ana se me fura me ntuma na dem sa ko mrentu ana sa ese wuni ni die e de mampanifo no obi ka so ye mrentu akura wo ye menkan se akura wo ye fan se wonti na wo funu mu asem no ye wo se wo akura wo de wo ye mrentu adodo hwentuma bi e wo firi a ode ba so ahu ani na nani fa hena ka kire yen nse ba ma futuo ba ya wonso so wa futuo a kire se wa nhwe yi a wo bakwadwa basi nam se wa wato ntuma nti wa go fira no kwan bi so padifo a wase nyina amfa wonye bibia dabi se wa ntwadwa mpa enhira wo se padifo di kira emrante no omomfa bi enhira aye no me no bia be kan akura we eti se wo do firi krom ho no onim sa akura obi se nana akura wo firi fie bi wasi nipa simasi ba no wasi se ntira that is wo gu family nanimu ase sani edi ka se entuma fra kasa no ebi na nifa hina na kwaten ka kire ye no entuma fra kasa me so obi ndimu a obi kire minim sesa mokọ Ahenfo TV official ebe masa ne ma wo ya kan ne efom ni nyina ye beti asini kwamu ama ye de ato ba bia wose ye de to company force ni asase ye de to no sa wan fa nto ha efrito ye beto aso on se die wo mu no on se mpanimfo ebu bebi se ukoto mo hena kye na wonka ani die bia ye se fa die ntie man ka se na ni die ye se ekura wo se animu ya die eso ontoma na de wutimi ya de ekwa ha na bo nana ayi nana wadanuma ema aju aguru no so anje so ya meba so ahu ukutu sei uche ohini wie na so de waka wo minka oda masore tina panimfo ni budo so kutu mo ohina kye wonka ho wanse ntoma no so ye obi wo ha yini Israel sa ntuma ifrani se no se wonye ohene ewofa untimi mfira na me pa cho se wonye ohene de ewofa untimi mfira antimi wo fa se no ohene wai ana wo sa ntuma wo na se ohene kura de ni de ma wo na mpa cho se fra no fro na mamfo nyina hwe foforo na se se wonye ohene wo fa na utimi mfira nto wonye ohene wo fa hweye wow o kado nsa de bani mu aje so ohene wo fa ohene nu ntimi mfira no ohene wo fa ni na ekro di wonim de ewo ntima mu no de ntuma bia be firi bia wase kire okay wonim de no ufrant obi fira ntuma bia wonim se nipa simasi se no ote nipa simasi se no ote ya mo woni man ka yewu fi se yenim ye frafra mranti ayaba ye da se enye ntuma ne ye pe ne ye ho sa ufra ntuma na don sa ko anim se ya ke se wo ohene wofa minu ya brante onye ohene wofa da bia nso sa oha na wonsada eno nti na Ahenfo TV official ede onam ebo mpempe wuru atumfo ne abrempon nchen se wo momfa yenko ntuma framu suapon mu na yenkonko suade yo nana ene na sabre a wode wano esi sabi yemfansi kwa ko nchansi nso mu aso no se ye papa eme de ni de ma na ewo mu enti na mesrawa na ye mranti ayabade ye kodwem na ye kona ntuma ho na ye fa ne ato obi kura papa de ebre bi bia na ofra no endana emra ntuma kasa me ehunu ntuma no ne sere wasi efra no ene ni pesu a wo ye ebi be chese ubuade be chese umuade a ye emrante ayabade ye nima de efra bia e de afutuo na de be ma emrante ne mabawa anase wiasefo nyina de me kasa ma wiasefo nyina so obi a wotie me bia no eni dia efata se wo fa ntuma bi na de ko ba bia na so wo fra ntuma no a ye wa hoten entima wo ho ahotentima se bia nke se wo obi bia wu wo ko fra ntuma ase sika no na de ya hotentima okay eti obi wo bi se abusua poni paani
ene we frɛ sa ntoma we na tete ho no sɛ wo bi wu a ntoma di mukura bobo ntokuro no ena ne yɛde yɛdi fura nti de me ka ma mu nyinaa te na bia de yɛ futuo no sɛ wo frɛ ntoma bi a bisa sɛbe enen na mafo no amaba no mo nkɔ mo awofo mo hɔ mo nkɔ mo nana bi hɔ no wa kyerem nana ntoma mi frɛ yɛ bi a sɛ na te ntoma ya mi frɛ me de ko edwabo ya se obɛka kyerɛ sɛ ntoma no sesa no anya bie bobom di sɛ wo firi hino sɛ nipa simasi fie na wagu nana no a wo hɔ n'animu ase ɛna kasa ya wo kasa kyerɛ panimu bia fa bia no ɛso hu kasa obɛka kasa no abɛka begu hu fi no wo nim sɛ wo ne wanya abia animguase o ɛka wo obusua no wo fi wo yɛ no ani abusa sakora wo firifie bem ho abanie yan kan kyerɛ sakora wo yɛ bisa wo nchi okay no akonti de meka me de betwa to a me de bɛyɛ ne sɛ mesrɛ mu sɛ mu fira ntoma no akɔ hina animu a sɛ mpanimfoɔ kan sɛ sɛ okoto wo hina kyea na won ka ho no ani die mo fa ni die ma Ahenfo no na musumu anya enkwa botere ni bi ye so ahima mu okura na ye de Ahenfo be dey ebe ko ho bi erase ye wa ko de hin da bible kura kan eno nti na nifa hene eye agona ma hene jas hene nifa hene na kwaten ko na kwasi kwaten enna enne watu yefo no sa wontuma fura emetimi hunu usuban sa wontuma fura emetimi de anim guase anase inshira ebre wabusua o me hwe ntuma fura ye enti ko hwe Ahenfo TV official ebeboa we are subscribe na share ma wonu abia nso ntie bi inshira no na minshira mo